Yo yetwa video no so ewo Mampong municipality honoma ye fa Mampong new roadway de akwa akosi Mampong new town ato aso de afa zongo Mampong zongo de anantimo kakra nti ye nhye ne so na me ka say ekwan we ene kwantempon a efri Kumase besin twem fa Mampong edeko ejura anase nkranza anase seko anase kire dumase enti no ye nhye ne so pa na ye fa ha sei ye hu de ewo sa kwan so na ye sa de amane de afa new town ho de akwa akosi Mampong zongo ho ti enyimre ne nhwe bomode na be share sa video we subscribe to Kof TV Ghana bo afofra mane no mo so meka busu akese ho na me sra wo se no first time subscribe biem na san subscribe bo afofra mane na mo nyina samra emeka ekoe ho ebo nwumra 6 pm so a be kan ho ne nyina yento ato adwene be mo akonya na wafrɛ de abadwuma de ne so na so wa kyerɛ wa adwen wo video na ye de to dwa no ne nyina nka mom no ye push the agenda forward debia 6 pm debia 6 pm Ghana time ye shia eto ato adwene ye wi ani am akonya na so wafrɛ abaline so enti yan hye ne so pa wo sa kwan so na afen so ni WhatsApp line ma ana won ka ho a send the admin eba WhatsApp number na ego screen so no ayan fa ka busu akese ho yankopon ka ho abra wo lesa video What did it pass my from mama? Wa mama kuma semo. Ya sama samkwendi yo. Weti abra bitu ya sei. Ninyo na sia na metsinata. Na masumi dafu hunyo mosa. Hunyo maya kasio. Hunyo maya mi mama bebre. Wonu padi asumi sia. Nichiza yo mutae. Eti midia mi sirada mia. Kisanya wasi mi mono. Woman, yeah, what be resume. Nania, what do you woman?
So What's in the